Adofo ye mamu nyina akwaba e de ba Emfa weni Nto Nipa so ampani ampara enchiremu ni nyinara ekenfua na ene na awotwemienu ye de dwumadie no ye bebo no tofa na adesuade bia ye fa ne mu no yetimi so e de bi ama eye ahwefo eda no so bebie phone lines na to mu na ohwe Emfa wani Nto Nipa so de wasua free mu no ni nyina nso so wama yen so yaso atene hu sampa dwumadie na ye ne mu di no mo fa desuade free mu na ansa na ne de awurade ase ototrobo nso Nyankopɔn osiade ayo no kwarefo dom so safo hene eye ne dom ne humobro na mno mienu ye bewie mpempen so ye wie Onyankopɔn na oye wo wutiri pagafo na oye mesumi tiri pagafo na ene wa ho ye mobbo na wa kye ye nkwa na mno mienu nyinara ye di dwuma ya bom no kam ho ne anka nche awurade se eda na se enye wo no a anka eni ba bi gina Ebeneza baby odi yen abedru ni eni so bebre awurade eda wase awie me ne eye me mma ni nyina na aka bomu a ye di dwumadie yi ebremu na eye Mr. Dodo wa ha me cameraman wa ha Daniel so abaye me sound amame nana ya PRO ono so ayem set amame osama ne ma no so ayem light fefefe e de amame MC4 almost time chipa ena me mama ho fefo so no fo Sarah Opari Kunkum Blessing ono ena ye producer director papa e de dwumadie na otua na eye Priscilla so etiem Priscilla Anaman eresi ono so egbachi dom ena fe Pamela Pamzi supreme to bre omu nyina abo echiri dom na ne prem to ba pa baby afa nti Sarah ena eye eresi Priscilla Anaman medam wase nyame o nhyiram na awie yi ena yankomotwehwe na enye bebre kakra bi but ye bedom asukọ bi ti say kan say bi say wonimu ana wonimu je say enimu ana enimu sakasa no me sheda ntia ase papa nti na me penifo ba kire me mu enimu ana enimu sofo ene ye papa doctor mo ba kire mu ena efe nso so no eya ye kan so be a loyal me a very loyal to ebi asofo me tese sofo ne me na mu I suppose said they should be very loyal. Omu dino kre, omu wote mama sofo, the sofo ni omu ye adwuma no omu ti ase boano. Enti na eno so ba behwe saade ne sin ne wo hwa behwe. Ti ehwe wi a na fe. Ya be kirekire mu, ya behwe the characteristics of a loyal person. Obi a odino kre watu no ho asi hodi amaw. So ati ase. Obo odi ono namos na eni so. Enti no ye be ne say ye betwa ye woketu bi na asana no ye wo eye Reverend Dr. Prophet Eliphas Ankrakutin a woda eye House of Prophecy asafuko ni nyina no e won kran ha e na wie nso nyame a kyen ade a wabekensa prof mami na ho te say Adom ozoe prof ya je wa homyo mate etufu kukuwa mu because we show when you show any clench up na me tu no anhwe wo tie entina me tufu bio so for dodom kan ho ne tu no fo ya je wa ho but wo minum say rade ne ya ho den so ya etora bia mo frɛ wa so wa bre oje wa ho me ga chito bunya wa anyi na ho me assistant for woman na so nti what ena yewo Dr. Anane Buama Sankofa Natural and Sankofa Herbal Research and Spiritual Center. Doc me mama so akwaba. Yeah, and I o shira mo samo aba. Amen. Ti betwe ho ketu ebi ni aba. Ye ba pe, ye betoa ene. Ye komotwetwe no so nyina mo nua ba ma me akua. The Gengacious mama. Gengelistic, Gengelity, Gengema. Ye basia. Found to Nipa no ni penya found to Nipa no ni penya yo. Adofo ye mamu nyina akwa ba bio e de ba Emfa wani Nto Nipa so chatroom ha sanya me kan ye no
and then now what you mean no pepe ye di dwumadie we afu ani Nto Nipa so no ye de beba na wie ye na foforo na eba no ne juoda pepe aye 11th of December no ye de foforo na eba eno ni din ne se otan eni eduro otan eni eduro so obi tan wa wo de twati to prete so still water enti a manya mfenimu se opeso ya mobi epe wasem da bi eno so nsem wo mu pa enti eno duru ho a ye beka no so ehu asem na se si ade doc wo ha na prophet wo ha ide yemfa we de yi sem ya kan da ye nimu ani ye nimu ani obi timi kan nimu ani ye nimu ye wie pe ye beka akohwe ye wie pe ye beka akohwe ye video no na fe ye be di video no so ehun komo so bi say oye lawyer we tu no ho asi ho amam obi ka so do obi ka so baby bia de amam e che se wo ni ho kra wo ho mawo sa de no ne chire bu pa ne sen ne nipa nyina so netimi fa sa su no ne ban de free achase ko na wie ya na entini yanko dok ho na yemfa ho hya ase de bisa so bi ejina ba bi ka se me yenimi ani enime onimu ana wonimu sa kasa na ase de sei obi kan bi chire obi wo emfa ho Nto Nipa so na watwi mu ase de sei mami akuya mami na wase na me na ahwefo so ase na me fa ya akokese ma yenu abe matwum a wahwere ne papa na me ya adom ochina se nyina be kwa ye no nyame ya adom ayi akuja no ai ene ya me so de ya akokese ma adwempa Curtis mama adwempa ono so ahwere ne kunu mama adwempa Curtis yenu be kwa match mu mema o date no ne yakọ mate nti mama ya ma yakọ why awofo odua yakopon oncheche wo re na me nchi Martin so ohwe Martin na de da bia ohwe very good Martin na de da bia oni ne kunu Mr. Siao fabric center mama ewie ye chia wate amekuya asema ubisa ye se ya na bi ka se inu ani enu emfa ne se mamekuya da bia o TV so ko radio wadwuma wo ye abrabo a wo bo na asase so afutuo ne nkyerɛkyerɛ asɔre nkyerɛkyerɛ a wode mansafo ahodoɔ ne unim de a wo ne edom eche ebedu ba bi no na bia wo dwumadie bi ase bia kura wo ejade aduane ana biribi na aba putupuru se wokɔ ba bi kodi dwuma bi afi na me nkodware nwie na mabɛsen akɔ mensiesie me ho wo se bɛsen me nkɔ eniwane enu enye se wo sesan wataade no na ebe me yehu se wo ye maame akua enti wo behu obi na ase popra na okase eniwane enu a na bia esesen ko sesan ho kɔ sa adwumadie na ase na enso won sesan no ho enso so okɔ a ne onyam a wode kɔta adwumadie na chi no empepa sanse won dress ye no na se won hye ne mpaboa na taade won hye ne omfa ne ka papa bi no ye ka a wodam na kire se oye odefo ana so oye nimdiefo nti obi su se enimuane enimu mra ne nafade a wode kɔ bia bi ene no ne bia ne enko enso we kɔ ne se anye hwe ye nimiane enimim ne be kɔ saa ena ye niwane enu ne bi wo ho nso a ye be fa ne se enye papa ye ntete kɔ asɛm obi wo ha ese se unim se kwasiada wo be kɔ asɔre watena se na watwemu ne nyina nanso abesene atwa wuti so wo kɔ asɔre na kwasiada wantime nziesie ho na wo se ye niwane enu wo do ho se ye kwatena asɔre a wagu wo ne wo yire ne wabusua nyina animu ase eti saa ye niwane kwa na ba bia bia edom mu bia no eti saa ye niwane enu ne ye ka no efa mienu baabi wo ho a be ka so mame akuya besen me enko ne niwane enu obede wo ho be kɔ saa bia omefiafuom kura na eba nso dwumadie no mankɔ a enye kura na mafa ho saa ena baabi wo nso a o se ye niwane enu wa eni ha ne akwadwuro ndi wanya abotra nsiesie wo ya fra wo se bra be ma speech wa ha se wan to bo bia ye ho propra basa message na wo de ba ne kura wan prepare nti wo ba abeto papa so se ye niwane enu so eti etwa ha eni twa ha na se yesi ebere koja wa efre watete kwa eti ye niwane enu no wo kan ma na si asem bia ejina bia ye kuti a wo kan sa na emom no wo ma ye ho se de na wo kan propra yi na wo ka se ye niwane enu edu ba bia oho na hiam ye fre na wo na hiam na wo na ho a na mame akuya wo nimbribi sa de no ma ye bi pen me kai mre bia na ye wo wasa na ka ho de pa nti se onya kokwaji kokoko ska check no kra ye de ama onya ba wo be kwa ye siska ni ho
ne mumu se nyame wadom na bia wo se o me manya ka bi me kɔ be kwa wo hu ne we ni check ama we ni dia ma na ko jiska ne dia bre no wo kwa gine so unsa ka unya ka ma ndi wo be nante fom so ko na wadress kutu na se wo de sika ne ba akwankafo ba beje ti du ba bia na ma hye ma fom tade anhwe na me kura me tu da me kon ho a je se me nam se de me fie fom na ba na sika na wo kotoku no mu na ko che obi ade ya nti no ade na branti aye no se di aba bank ha metimi aka se enu ane enu na biribi nti ano ne papa mu a na emu nye se o da bia na o de wayo ho sa na o de hu fi na de go yire ne umma ni mu ase na smasi papa ni Emfa se wo kopiti meeting obi a papa ba obi a maame aba na nko a ya frɛ se asmasi papa we na se o de ho enu ane enu na de ho sa ko na wa ya na ko ye doc prof o dia kakra de so ne akɔhwe video na ba de sei sa kasa no emudo doctor chire mu na ese ni party ase ese obi o ti wiase bia no she be known for a thing ese name for adie bi e bata wo de hwana de wutimi ye ne wutimi ye de wuntimi ye de wutimi ye de wuntimi na chese ese eyesu ese etumi di su bi describe it do was yenimu wa yenimu for bibi okay but yes and you say you name obi for a negative reason anokware and you say you name for a positive reason anokware but na nke be yanka baby name bia no enye positive and you say eba ne say you name say ade we wetimi aya you don't need so much presentation you be introduce too much when you say asumasi de obedi o de man obetimi aye o de mana obetimi aye na aya na bebre no so e ride on sakasa no e say nyoma sawo ai yenim say asamwajan enim bobo onim bobo no nti ye ko training on kono oda camp enimu ani enimu onim say onya beduo pe ye man jesi ahye ai ebia wa hori bia me ave obigina park ni so a na wa say penalty na gana fa aya na maame amani maame oh asamwa ene bafo gana fo asamwa jane bafo jane we ya kuma pa na dey discussion ya bone kwa ate enti basically no sometimes you override too much yeah aso for particular on kind bible da of so onim nyame asem we be me preach for 50 years 25 years but it's not that about that and you na yeka bebre we preaching for the cross still anim there so inspiration in the word now yeah driver because me experienced driver how omo kokumasi na maybe say say how o say wa drive ya onya problem bia experience so for we me kakra bi so dey so but on say so for anunsi na kakra asoso edimo say overtaking bi ni kwase oye no of so smart of so me car ni de e wa hode me car no e wa power me car it's a misu experience my drive for 40 years 30 years but Dr. Kazebi emresa bedane enti emresa ko jawa na wa ya tete kwa doko so gina ho gina na so rof na ka me ye ne nsem wa bia me ye ne nsem wa ni ne asofo no aya ne susu say my preaching 25 years 30 years enti no bible no de my kwasi no wo person hu say wa kwasi a ba bia o message na wa prepare ne no ne say ne wo de fa no fama wo nkwala ne bi nipa be say 4 the same message hwe say ne o be present no fama nipa foforo hwe de wo be present no na hu say wakwesi ana se wokonsi edu ba bia be wo se unu ba bia obo so de no kura ya cake de unimu no nchechire mu ahodo ye se kuro bi wa nachi of course aha na esan se ahene pan kasenti no ya na mpem bebre no ya na yadwen ye se ankure hunu na ye gigre no but ahene pan kasenti kasa me de twam se ne onso akofa be na me de twam asa ye man ya yetimu no kunkron fo no ne agi won di ampa ai kunkron no nam ha kai no nam social media so no ye almost afo no ana Ghana for do na ji wo butum asam so kan bia na nyasa bia ankura nyasa bia asam na Ghana for no do na ankura bibi wo mu no ebetima ye dede da bi eti de bibi nimu no na be ye dede eti de bibi nimu no so na make asam na Ghana for do na so ji tum de bibi nimu no
And I just Ghana for no do na minsro me nka bibi say hye da ni wo mu no do na enti mama ye ni na ho na yentimi suan yo ma bi a ebe better in life enyoma bi a be enrich ya abrabo na ye bo ne be hye abrabo ni mu kena wa na nsem hu bi wo ho a ye di a kire wo man mu a ye be twa so kra na ya pre ahwehwe ba bia nyansa ewo minim se me producer director be me atwe ho a ntisans na yen kohwe ye betwe ho ne abaye ba na ya kohwe ye video no ye dia hwe the meaning of loyalty na ye di ho nkomo enti me nko ba bia me mma na mo social media no memra na link na ba na ye nyina ye ntumi endi nkomo fa message ne bra megia kenkan so e di ama ye twe ho ne abasisia Nto Nipa swe no ni penya Nto Nipa swe no ni penya yo Adofo yamamu nyina akwaba mama yankɔhwɛ yɛntwentwɛn ya na asokra yankɔhwɛ video no na yɛmedi ho nkomo na efi enem nyanke bebie phone lines me ya na mafi me viewers no say director pene so a yɛbebie phone lines na kakra medase yɛhwɛ video no mbra na yɛmedi video no ho nkomo kakra Adofo yamamu nyina akwaba so we de yɛ nyina yakɔhwɛ yɛho sɛ ne etie obi kan so odro kana batwe ediko kan ni 90 so odro wo a ye be hwe characteristics no papa wo wa no wa hoden na sika wo no ho nyina etwa no ho ahia hwe nto ne yiri ne di kan 2 years ansa papa na yare da ho ofo se sika ma o mu nya sika surface no se nkwala mienu so nkura so mo do so mu nyina akwa ka mienu so ye da sore ya mo se moko enti ye be hwe loyalty ma me ne se na mo papa yare da ho na mo kwa agya no ene ya wonni sika yinti na mokwa ho kire nti na mokọ eso ko kase a ho kire nti ene se na chese odona na nti fake ye nyina yesua de afri ha na enwuma ku ekita me mu ema me di dwumadie ebremu eye reflow pad and baby diapers wono mo ene so ya sene reflow pad ne ye nyina enim se ye ma ho asisi ade ena emofra so ho asisi ade na ne nyina 100% cotton o de siesie mofra no ho a ema wo ho nyansa ansa won to mu tomatoes ne tumo kokoni ade no so ana ema no so mo de siesie mo ho a eyi nkwa ema munya enka ehwam ewo mo ho na etimi so support mo yiye na New East Chinese Hospital so endompem how de tatahwe so wa chiri bremo usisi ukotodwe wa betiri ene yare abaye betiri yade wisma enra me ko baabi obi else mama mpanifo obi else ma betie me ntimi ma me nsa so na me se na menopause no so ebi no anyway it is so don't pay hawa you should New East Chinese Hospital for echira kwana wo mo so ntimi emwa and a gynae care they purposely for a man no yen menstrual disorders no and yen hormonal disorders ni ade no unya eye gynae care no bi na no ma esiesie wo ba no e ma ugina brane obosumi bremu ugina brane umpani fie so ugina brane enti no se wo pese wadru umpani fie so na ahohyehye no ne ade no hawa pe eye gynae care syrup ni bi na eno nom ne no so enti me emwa Sofo, mami. Yakoshe video no. Loyalty. You can loyalty ya. Na uchire mu a, say na be chire mu afa. You can say obi a lawyer and the word loyalty is obi a odi no kre. Emma ni penyi bi, ana adie bi, ana nipa bi. Obi odi no kre ma sa nipa no. Na ehwe ye video na areho video no dey only dey touch me papa video na areho and normally wrong but that is the only place we see loyalty wrong okojina sa situations bi mu a but say we obi a wani da ho a enipa na woni nam so oye lawyer and onye lawyer obehu na me ba you don't need to go into the situation and sana what determines say we are lawyer but sometimes when even things are okay for you that's what we need to form you say assume and I've been me pese me ba eye mesa ba ho na me nko dog ho say you can loyalty a me fa say me na me ye osomfo no e na me pani
ene rev ana me penny no me so me wo input bi a me di ewura mu ama nipa no etimi nipa no wo input bi ono no e penny no wo input bi odi ewura mu ama nipa ko na ye loyal to them ana so say ebi ni ho ana wo say wo ye loyal la say wo ye loyal until you ye loyal mama yakua ye wo bi wo ho a na bosuo naturally no saa na yaye no se ono de odi nokure obi bia mu owuo mu enkwa mu ade nyina mu no ahokire ebi wo ho ebi te ase batomo no so ho saa na te no so nye nipa nyina na etimi egina edu saa level no na ebi wo ho bibia wodin bia ya de wo na wohwe emoa te se kraman emoa ayemoa e frɛ ne pet no de oye lawyer pa aye kraman se ni wura no ene ne nam na wokodu se bia nsuo na afa no dua na ebu abo no accident esi na kraman ni wura no ewu ha se ya obi amefa kraman na nkofi a ono so be wu ada ho bi nipa ntantimi nye saade no se kraman no hu se ni wura anya kwanhie ewu ha so obeja ne nankasa ho akofi pa onko da obetena me koma kunu ho obetena ho a obewu onko nipa ntimi nye saade no enti sene no ko na weye no a sene no edin ne se emfa wo ho nto nipa so nipa mama yakuya se biribi wo ho a wo adofo bebre wo hiani ni yonko me na netai no tai kasa wo hiani eni yonko eti nipa ya bobo emra mfemfe bia pa wo se adwuma ni ho na mra na bibi wo ne nsam a woto we ya ne biba opete we ya na che se dom eba no na wo namfo no wo bebre edi nachi ene obi eja ne ho so obeye den so obeye den anka ba ko po aka se me de wo mu enkwam o me ne obekọ ebetumi aba se odi so mu gidi ahwe mu amone ne wo nyina wo so mu ahwe obi betumi de aso adwuma yi ahwe se me madwuma yefo yi me pese me nya bibi se me hwe se adwuma na gu hifo ne bedi machi but nipa kakra bi ne betumi aye saade yen a yese yesum nyame se nsohwe ketewa bi to yen yetai gya nsore no we nya se yehwese ne beka se eye wo mu na aye sa nipa nkasa de mama akuya ho kire ba na hu wo ye be ma wo yere na wo ma wo ba wa wo no kura no obetimi de ni sika hwe wa koduru ba bi se papa no yare da ho na ye tu sika sem anhwe beka papa no mama ne ngo ya bre sa obi kura tumi ka se me papa anhwe yen na mire bi me ka kire abusunya bi se papa ne ma ye aduenu miensa 23 mu nyina mote ase tise mutumi ka se mo papa anhwe mu a ba akofo tumi hwe 23 ma mote ase na se mo hwe no ama ne sia tutu na se wawu na mo se 23 ni ntimi hwe nipa ba ko a ne mo so mutu mo de se papa no ye be bie phone lines na to mo kakra ye be bie phone lines no e dia to mo kakra obetimi o hwe television na se ho a obehu ye numbers no ho na we me bo mo nka ye se the Church of Pentecost a shaman for Christ eno no ye tema a shaman for Christ ade a ekoso ehase eyebnada no na etuamu akosi ene ekwati da ene ne pompon so ntino ye wo oninku park tema oninku school park ho enwumrei ho ene ye wo nti won so wo area ho a no abekan ho mechia eye Bells boutique Bella ida nyamia se wa show so na wo so ato entem Bella ane na ye trend say ye phone calls no ebi ebeba no mama menko eye rev ho rev na bibisa question bi say me na me ye penny na wo ye loyal to me no input bi be fi me ho aba abem ebe hye wo kena ama no kuredie na wudi ma me no edi mu anaso se me ye bibio se manye bibio se ne doko kan no yobi adi no kra yobi odi no kra is there any influence bi ebetimi afi me ho aba ma nipa na ye loyal anaso so be disloyal ye ba loyalty a reciprocal be braggy and say the lesser one no and nipa or form na so ye loyal to penyina na se nipa ne ho but ese wo penyina dwumani siw na so no won ye loyal odi no kra ma wo ba no di owo wase no na ono so loyal ema o enti enye ba akofo adwuma ana enye ba akofo asede eba o enye ba akofo asede so odu emu ho ye se obodua ana dog ye kan say
Ni boduam. So boduam. First me kan say so duam. Na no so na say anything. Boduam. Hello Adwa. Ane. Na Adwa what say me ba? Me pa so me hu yo ma pa so so e. Yesu na dumo Adwa ni na wasua. Me pa so ka ma sua ni say omo wo pa ne nchen ni nyina se e pa no kwa ohia mu a omo si pa ne nchen no. Ebedu ba bi na papa no e ba san be sorry ama obasa be ye odifobia ama ka ko ni onu omo so de ye ya. Ai no krepa mpa de be bo se ejaje ma ho beto no se abu akonya sika wo. Nje wo abu akonya sika nti obeba no obeba be se papa na ma ne ho ato no. Nti papa na fe na mo be pa cho se mo pese mo ba na asese. Enu me bi sa papa. So mo yesa no mo ba mo be ji omo na mo nyi omo. Adua me da se papa Nyankopon hira. Richard. Hello, mama. Hello, Rich. Now what to say? Nyamina do mama me ho ye pa. Ye da Yesu ase. Ewie ye dey no so asua we mfa ho Nto Nipa so. Already there awie there the already ase. Mama de nipa aye no anu eden. Osua no ma bebre. Papa, me wa bofra bi a me hye masidan na dan na fe na na ese metwe light. Na me ka kira bofra no so usika kra bi o fama me na mentwe light no. Between lights you na bofra ne ti ho na me share da ka che me se me pese me de dan no rent no na akiri mahwede metimi aya ma no mama o frame me se ohia ni sika e de akohan dan ne bi ba foforo enti ama mayema ni sisa bofra ni tu dan ni ma abaye den se me hu obi bobo bio enti moya de panya me hira mo yesu ase amen nipa hu asem na ya yintime nka ne bebre enokre yes and the ya me said that suni pa se ne sofo kan ye no ekru bi me said that suni pa efe se mini nipa ne na ma so ne hwe nti me hu ne se de nipa ne nye lawyer me hu no nti already shira mo amen program mo ye already amen o papa nyame shira won so pa na ne nipa hu aye hu ya me so nipa hwe wo kwan papa so nya so hwe de nipa ko eye wo ha mu na Mr. Yebu awokaswa Yebu Emfa ho aya je so ade na wasua wo emfa ho Nto Nipa so mu emfa ho Nto Nipa en kore Bible kra kan ho asem se emfa ho Nto Nipa so emfa ho Nto Ade so nipa bi du hwamo de ho to bi abo ankofo bibiri ne du bi na ankofo ama yen sesi fam titu be bi na obo bi na ye din ba din ampa nyame a share yen se yen to bi so a wuja so enyi itu ni ebi kwa ho kirem pa na fe osu be ja no so na ya se ni shiram na chire ni magim pa o de cheche man ke poti mas bye bye papa me da say nyame shira Mohammed mama me ma ye je o papa na mpacho ho te sen o me ho ye na frefi Mohammed me frefri drum ajira druman kuma ayo ani ajurafo ye chia mo to asoma me ye damase ne animdia mo kire wo de kuma ye sia ade pa ye da se ai na de mi hu ye ne me sia firi mu ne se un se penyina ajiman yere no na wonya wo no un se abu papa ne ba ho abu ma me ne ma na duru no o fa nyinsei na abu ma me so nyinsei abu anti omu ba wo mbofra no un se na mbofra ne nyina asa do omu ho no kre so misajiman wanya abutre no ye fe wo ma no wo fa ne ye sa ma ne di no wo fa na ki a wo pe abu asem kura un se de nyame aye abuna ebe sabe abuna nye sika yo ya abuna ebe ba behwe papa yi but de ye me dane se Muhammad utie de ye me dane se me no mi enim se enye opani agima na ku abu papa sa na tie enti ho no de ma na ye me de pa sa dole and the empire nti de ya tia firi mu no eye pa nipa de ebasa na de ebe start no ho na wo se wudi wa ne so atrese mo frano menu o mu nyina Africa bi fa ko ne bae
Nti de nyame pe no ye ne bibia. Mate ampa. Yakopon hira wate. Ami. Nyame hira. Wate pa ne ade amume yesua wa Adom TV so for so nyame hira mo. Amen. You dey that me ba. And that's papa. Baba yo. Em say last call ni Auntie Lydia. Auntie Lydia. Mame. Ye na me nua ba ho te sen. Yankopon adawroma na afre. Ewurade na dum ntime ho ye mama na afre fi. Me frefri sunyane. Sunyane ye sunyane fo de me domo. Me domo dodo e sada ko me besra mo. Mate. Ai na ma de na wo so afuto be na wo sua de bre. Me sa so me so me de ne say. E jaaje my mistake bi o ye. Na aka meme nyina. Won say ya hwe baabi no. Won say sika wo so do ho. Wo hunu kwaye obefa so obekire na yere no. Sika no. Enti nrade na ye hwe no. Won say wo say wo kasa e wo no ana kuma bu say ye sika na wo so ho. Sika was raw ni dem wo. Ne dem ho sika. Ana wan fan kire na yere no. Wan kan. E mema no bebre yes wo munya sika no de asie dwe. We yiri ni makanu ase we yi sika do kwa yare sabia. Once as amre no aba ka say. Wo dia tum. So ahu. Ayi ne wo fa ase no hyehyɛ wo dia tum. Enti abrabo odupon so wo mu yeye. So ahu. Ne hyehyɛ no so wo gi fie no na ka no. Ane. Odupon de no. E o ka tie ni kunu no. Sa fie de o pese wo gi hyehyɛ no tum se de obenya sika me de akɔhwɛ ne yale no. O sa papa ne keka na ho kakra. Ne mi ahwɛ soro ho tie sika wo. Ai ayampa. Mama wo ye correct student. So ahu. Enti mema no. Ahwɛ ye. Wow. Na se bibia mun se ho kakra fa nkyerɛ mo yere. Na ba de din se ya ma no so atimi asɔre. Eno kure. Na yetimi aboa. Emema ne hwe yi. Wo mo sɛ nyɛ ne nyina na abetimi de asie be ma. Da bi. I would see wo yere na nso. Be do ho de an wa kyerɛ bibi kakra na be hwɛ so a wo su ne atesi a wo fa mu sika so wo. Ai. Enti no kɔhwɛ asoro ho no. Okɔhwɛ asoro ho. Eno kware. Ye da se mama. Enti mema ya mo fa ne nyina nsie saa. Yate. Emema no mu tie pa mama. Nyame nhyira wo. Yo ma. Ya chesu nanefo. Bye bye. Ha de yen course no ebesie. Na ye bre na ye brinti ye bono tofa. Na yetimi ade ehimpo na ye wo sese. Ade na ye ka no loyalty no se memede na wo kire mu se reciprocal say nyina yetimi loyal to each other. Na se obi nam na hu se nipa ne di no kra. Ade na be masa no kredie na wodi ma wo no. Na dwen koye ne ntanta wo. Mami akuya. Ye bre na ye bre nti we de bono fast na do number no so. Atuya. Ata chira ma. Mpanimfo se momomo wo ho a ahoden wo ho. Se woni obi ye adwuma na woni obi nam na odi no kre ma wa. De se fata no bi anso fama no kredi mu. Ɔn se de na so fo. Bonabaso. Mani hu so o ya de pa. Enso weni obi wo ho. Na se so obi wo ho bonabaso mani hu so o ya de pa pe na fe. Wa ja gu se ya na jimie na bete. Wo musa de na so nipa de o ya de o sayi. Of course. Momomo wo ho ahoden wo ho. Nti mani hu ne sinto ne hu ba bi nso a wo kɔ na nim no wa bonabaso. Obi wo ho ne yere ana woni ne kunotin om kamfo ne da bia ne mistake nko an wo ka. Sa de no ya de bu nipa ba mu wo ne papa bia ho ko so kamfo ne da bia negative quantity onya de papa bia wo fie oda na nti du ba bia ye momu hu ba bia omko manim ne mo mabaso ne du ba bi nso a omo ya na yakon manim anokware dog for number no tight wo mama Dr. Aboama ye be kobro nyabre mu mi hye program kese pa de abo nipa sunsun fam ne honam fam ayaresa bro nya we ye bedi na hoden mu me bi etwa mu ayare ye bedi nya covid ni ade na afi we yenim se nyankopon adom ye de aduane be ye duro esense ye de aduro be ye aduane me number me de ye adwuma wo maso ye ne 0243 510062 0243 510062 Sankofa Herbal Research and Spiritual Center. Yes, we de aduane be ye waduro sine se we de aduro e be ye waduane. Yawie. Asa we no de ana mi do. So de aduane be ye waduro. Sine se so de aduro be ye waduane. Ese obanyansafo ebunu be ne yenka na sem na se dwumadi ya yedi so no yedi sem mo Ganafo mo hwe yentiri na me yedi enti ne beba so a beboa wo no na wafa
na wo de aye den watimi e de abobra no obi ye de ye abonaba so wo ye de enye so a na wa mane hunu se de wo ye de enye so what you say mene Sarah say mene no beef Sarah enti se Sarah wuti ma mi wi am e ba so me producer director Sarah anyway so for brema the make actually depending on say we should am I pretending must be pretending am I pretending we a lawyer when your lawyer so men your lawyer na etwu free ni panel so would mean your lawyer money pana mani hu na twen free no na wa fa ne ho anto so no we di ne hwiammo ai ti me de ne ko owuo mu mpo nti se wonim se onye lawyer mani hu se no nipa ba na onye lawyer obeba ba kan cho se papa me de me nye lawyer o se anytime make senka na ke be ya ka wo me nye lawyer ma me kua e ma tese ma me kua madam for no me ma me no me nua no but eba be loyalty is not to you. But Ghana, and Nipa don't get Ghana for hypocrisy. And Nipa can yet to me Pemunka. I'm saying to me Pemunka. And see, I told him to become young and I'm the to become. But that's a many lawyer mountain. Many I can say, I can't say you wouldn't. God, we should be able to let people know so that we won't probably follow on when we hear and what. So, Sana said, yes, I can you, but to me, yes, it be a fake. Especially young sorry any no crepa any baby ejuma so for enyuma mu kra de edi for papa enyuma mu ne enyuma mu kro no ne ko fu enyuma ide a chance wo de ejuma se obi nsa so person wo se bibi ni ye lawyer bi ejuma fa se nsa ne hade chese kwan ye obefa so obe yo pasa no ya na hade doc fa number ne to dwane ko papa ye bre na ye bre me by Ghana for in the Real House of Prophecy Ministries International Center Maria Family and Friends bus stop just after the Monarch school no ye war night and all night war night you be sure say 10 o'clock na ye we 3:30 we last one maybe why you dance die epiem o say here odi for nakasa area problem bia numbers ni frame me 0270 001 002 yeah that's 0270 001 002 WhatsApp na ebeba but yeah that's ebre na ye bre ye be kra mo na ya sha se amamo afirisia pa o Nyankopon ya adoma da sende ye be san atena se mo kira no pa ya ne mi hia wa adoma FM na nyame ya adoma ye fa ehon so e de emre Mr Dodu ha edem ha Sarah ne Priscilla mo nyina e wo ha me da sofo prophet ase e na me da doctor Ananin so ase Daniel sound light set obia MCR for ya kramo nyame ya adoma ye be san hia have a lovely weekend. Found to Nipa no ni penya found to Nipa no ni penya yo.